Yedi kwa kakra bi e wo David adwonto number aduanan. Ne kenkan so a edin kan. Psalm 40 verses number 1. Israel nyom number aduanan ne kenkan so a edin kan. Ase ne aseda empaye. Wode ma adwonkyerefo David jom. Kan na metwen Awurade. David say, ohunu say oyo hene kese. Ohunu say otumi ade nyina ye. Ohunu say ne nsem ogie no. Onhwe nipa anim no. David tiase wa dwenim etwen Awurade. Ka say amen. Amen. When be David twen Awurade. Abra David ye fulani ni de mo akwa de nya no twen Awurade. No twen Awurade. Abra David Yesi na fi ni anim no. Ne papa reject no no. No David twen Awurade. Papa na de ne ba asase so. Ba papa ni e ma ye hunu se ono papa na wawo ne ma no. Se o kai ne ma David nkan. Onka ho. Hallelujah. Amen. Okay, kind. David papa ho asem. Na ohwe ema aninti na titire owo ye. Abinadab mo. Ene emranti akesefo a onyankopon de ne che papa ya. Ene onyankopon nim de ne nyansem no. Wode owura waye bokwa obre. Na ono awurade pa ne wasiesie de ne tumi pede abehye papa ne nsa no. Papa no enim David da chinti no. O kan ne ma kasefo no. O reject David film. Kan na mfla. Amen. Amen. Me say amen. Amen. Papa na reject David the film. No kwasem. And David so ko enwuram na akoka ne papa enwan. Akoka ne papa ne nchia. Ai. Na enenchire nya giane die. Na David eti baby di ne se sum na no no. Ne nsem o kan nyina ne se kan na me kan Awurade. Oh. Hallelujah. Amen. Ene eye benada. Yo. Why na wo nanim twen? Why? Sa anya Awurade. Na ye onipa foforo bia obedi hwamo. Obedi hwamo. Sa anya Awurade. Na ebeye ukuru wo fa bia wa America. Eno ya mete na me ho meti no. Obi se mo fa bi wa America. What in America 40 years. Papa nka ye bibi ne na adwe nchim. Na ko meboa me. Na se yen yada ne ntafo ayifo. Ai. Meboa. Wa hwe ye na so kodi America ho. Na oya wa adwe se o mafie biom a. Obi so ba chim wa adwe. Na ye chinchim ko. Ebe na ode ande wuti mo omre. Wa adwe no nse da no nya den se wo fade ye kwachim ya na wate afa so. Ate afa so. Na okwa na so ba. Hallelujah. Amen. Opa si e kase obi e ba. Onfa ne moa. Obi opem mo afini ho mra. Odi ni picture beba sisi ya. Ti bedu asori ba bi no. Nom kita pictures na so so. Adan ya. Omo bompa ya fa picture na so se Awurade mfo mo so maboa no. Se omoa eni onipa nsem a. Oba ya enkwesi aga. No kwasem. Mante amen. Amen. David ne papa wo no. David ne papa the man why did David a film? All because of where David the papa was now and the baby and Timmy Mumma. David who say I reject no and open pay a surrender so and also cutting upon say Kain me train Awurade. And for Mo say me David me ye no. Ye ma ye ma ba yo hene no. Enye bibia nti o. Me train Awurade. Ahene kura ye hye kura no. Ya nwe me anka ho. Ba me David me train Awurade. Me train Awurade. Me train Awurade. No ya so ma. Na o train Awurade so no. Awurade ye aso e ma no. No kwasem. O train Awurade no. Awurade ye aso e ma no. Akisofo ni train. Me wa. Come say ba the dead. The near che, if the young pass you, or continue the dead, and young mamu. Just so chain, just so chain. Now, Ochena, the work can never be. No quasem. Case, amen. Amen. Say, baby, and himself say, you say, Uncle Yebium. Unfia when ye dear, our dear, a sick noa. What do you say, chain, Raddy? Chain, Raddy? Bosha, on young boys or so. O chain, Raddy. Now we are a song. Na onyankopon so abie na so na otie dia wo ka kire na da ko di mo aye bebere no kwasem mante amen amen tana me twa Awurade no ya so ma me na me twa Awurade no ya so de ma me na otie mi sufre na David say
ebra no da esra ne so nyina no na onsu na awurade tie ni sofre kwasem ke kamba awurade so wadi hu me mo bo me papa pome ese me ne mo na didie me ne mo na da tomre bia se wo a wanya mo bebre no se emo ne hu wa mu so na damfo ne wo ai anamwa no kwasem pa but especially obi onim wanya krama pa na krama na tene kasa no krama ne hu na bo so tu sei why na wa tu because onim say ni nua no the David na mu wura ni nyina no na ne namfofo ni nwan David enam enwura ni nyina mu no na ni da so nyina aso nanso na wonim say ne papa reject ne kura awurade de otan ne say ne tie bia obekan no mante amen kana me twa awurade no ya so amen na otie me sufre na wo yimi firi ose yamenam hallelujah amen wo yimi firi ose ye amenamu mi musa manante ade ahyemu manante be nwotwe ana enkono ana edu ubuso mu nyina obi ani wote esi a onya US ahonko hwede we ya matete wano kama ya tumi se America me fata oba o no kwasem no kre papa wano nyini nya se hwedie ni bia e America me na make oh tale mas mama ke so for me wa no kwasem hwe owure yo so ni tuntum ode te wona hwe ni nipadua ni ade masa ni yo kumfata o la unya ahonko tangu mai kuno montine lu ade so ti bose me ko pa David na she be mo jira won what is America me wa tuntum se yo tim se wo so anim se Canada masa metete so ba o wanya careful na meduru so no na se du offense wa sana o ko ne sa na bende na me ka offense wa na mama lolo fe asen die ni wo na obu ankofu erade won ka ye da amen she mrantie wote wo ya tim so bia Canada US Germany asma me ba oti yi enye obota ye no she urade no ba ye aso amaw eti amaw no atie usufre ye pe obi ayinu ewo abusua bim na ya hye ne hene eti ama Israel nkanye David edu esane so no na onyankopon soma odi for papa Samuel se onko Yusefi na odi ho no ma ne manimu baako onsa ne hunsi ne hene fama me asafo awurade medin mante amen odo papa ne nchen no na papa ne tina konyam os nyamedi for me mo akwa ba os ye wura os na nyamedi for anopa idie oba ha seni os awurade nyankopon soma me se me mra bufi na me mepe wo manimu baako nsi ne hene papa ye mina awurade akai me ni fie na wati mika tweme me kofa na ba Bible so tire mika no kofa Abinadab ana so ne nsa Bible say Abinadab wo 10 gram na ne busu nyina woni na ni mo ofepa oduru wo pepepe Samuel say wow ahwo afefuo ni akwa wo hene be fata no koto na me nsra wo hene o peja wa yire na pe na eni bi fisoro etiem say hey Samuel me owura no koto no me awurade me mpe no wo de quotation kan di was 1 Samuel chapter 16 verse 1 me awurade me mpe no was that David sin hene na awurade ka kire Samuel say wo be jam so akosi da ben da na woni so be di ado atwetwe ebi na me de so en sama ese wo tie no di ma asafo brade no wanyo eti so ayade so en so nyankopon ni eti de bia Samuel ni twetwe oka na waka eno so be jam so akosi da ben na me de na me awurade de mapo ne se woni Israel so hene kasa we hu o wase mapo ne se woni Israel so hene oni Israel so hene kai se onyankopon ne si so hene eti maame de kura ho se awurade kwa na de ma wo de a so nyame nye onipa bi ntumi nye mante amen mante amen mapo so se oni me so hene Bible say na fa wo hye wa ben ma na so le hye wa ben ma na den fa wo hye wa ben ma fa enwo egu
ntie abebɛn ye hye oil gum de kwasra ahemfo no na bra me nsoma wo bɛhye na hye oil efa gum aso David tinivie o odane nwuram onti fie ko nwuram ɛna onyankopɔn asoma ne difo ɛgyen na ho odifo sorry so so fotare sa kan ho fa oil na bra me nsoma Bethlehem Yisai nkyɛn efiri sɛ ne mamu na mayi me hene mafa. Hallelujah. Amen. Me asafa urade Yisaya ne mamu ɛna mayi me hene me bayi ɔhene mafa na mafa no kwasɛm masakabaro na Samuel se mɛyɛ den makorɔ masa asema de pre media me yedi for de na so yentu na de mfie konya so tia na so obekume o hia me kwam no bi sɛ me kɔ hia me nka nkyerɛ so sɛ me kɔ sɛ Yisai mam ba ko ɔhene abra ɔhene bi tia konya no so nti ma adwen ansa ma menim de ni nyansa ka sɛ amen amen kama na awurade se awurade ka kyerɛ ne fa nantwie bekura me awurade me na me ni ma chichiri nsɛm so wanyini ɔyɛ ɔhene ba de me bɛkan de ɔnte ase to be ma akɔ amawakɔ fa nantwie bekura na kɔ ka sɛ na ka kyerɛ sɛ me ba sɛ ma ba sɛ me bɛbɔ afɔdeɛ ma awurade me bɛbɔ afɔdeɛ ma awurade na fra Yisai bra na okwa okasa pɛ so be ma akɔ amawakɔ ukodu wa fra Yisai bra na me amɛkyerɛ ɔde ɛyɔ ɛnya afɔde na akɔ akɔbɔ ukɔyɛ adwuma bi di amame mante amen amen the sometimes this betimi aba sɛ ugura ma me fie hɔ a tomu bi fa kɔ check ɛnya mo na ade kɔ akɔ kyɛw ade papa bi wɔ hɔ a wɔ akɔgye mante amen amen bi agye sɛ bonkyire mu saa so Samuel ɛne onyankopɔn ɛnim de no mkɔ akɔyɛ ɛwɔ Yisai fie na so mo ka kyerɛ mo tamfo so sɛ ɔkɔba afɔdeɛ to bi a fa ho nsɛm hinta kakra bampa ba gye sɛ ɔkra na me kwa bo nyasa nketwa na no kwa me kwa na nyasa nketwa odifo na nyam kekeke ohwie so ogum so sɛ enhyira na bawie ona to wo da so hwema nim no awurade o me tia sɛ da amen o sɛ onyankopɔn ayɛ awie ma me nsiro kra ma me nsiro na me sɛ de odifo na nani ayɛ pepe ne pa de nyame ayɛ awie sister wo na wosum ho no ta me go na me amɛkyerɛ wo de ɛyɔ na wo du ame amɛkyerɛ wo de ɛyɔ na sra de mɛkyerɛ wo no ma me na sra de me awurade mɛkyerɛ wo no mɛkyerɛ wo no ɛma me na Samuel yɛ sɛ de awurade kyerɛ no no da me mpa ba me popa ne sɛ onyame soma tumi bi firi soro sɛ ɛmɛyɛ enhyira ne monyam bi fama gidi adifo a me pa ne kyɛw sɛ otusu a otusu me nkan efi sɛ onyame wura dan mu a di onyame bɛkyerɛ odifo no sɛ on point no no ɔno bɛ point no hallelujah amen ubetimi afra ye odima but odima sɛ yɛ ma obia odifo gyinam so yɛ odima ɔyɛ ma obia na ba sɛ ɔyɛ hu mu dwuma nso a ɛnɛ yɛ frɛ o do bɛ sense on friend no ɛno bɛ frɛ no nti do Yisai yɛ fie a do bɛka de mɛka kyɛw sɛ yɛrɛ deɛ mɛkyerɛ wo sɛ sra no no ɛna yɔ ma me ade no ndu so ana na Samuel yɛ sɛ deɛ onyankopɔn kae no sɛ asɛm yima no undru ade ne so ana yes I am na konya ne enkontentam na ye che na Samuel yɛ sɛ deɛ awurade ka kyerɛ no no Samuel yɛ sɛ deɛ awurade na ɔkɔ Bethlehem na oduru kuro no mu no oduru kuro ni mu mpanimfo no de ahopopo behia no ɛsɛ so yɛ nyame difo nti opiepe ne mpanimfo nyina ahopopo eti mpanimfo de ahoɔden behia no wo ba no asomdie mu ana ɛno mu hyia sɛ odifo Samuel wadaworoma na no na bɛhyɛ enkom ɛfa ɔsɔfo Eli ho ɛma Eli ewu yaya ɛna wɔsɛ pie yɛ nkyɛn oba no asomdue mu ana na wɔse ɛna wɔse asomdue mu ɛna de asomdue mu na me de baayɛ teka ne go me ba asam ne bɛbɔ afɔdeɛ mama awurade onyankopɔn asɛm aka kyerɛ me ne sɛ memmra mɛbɔ afɔdeɛ ɛmfa ma ɔno asafo awurade yɛkɔ munnwira mo ho na mo ne me nkɔ afɔdeɛ no ho munnwira me ho na mo ne me nkɔ afɔdeɛ no ho na wodwira Yisai ne ne mma no bakyɛw no kura Kristo sɛ nsɛnkyɛnni bɔ no akɔ akɔyɛ a ɛgyɛn na ɔno kɔ akɔkyɛ no ɛnyɛ ne botaeɛ no no biribi papa bi di akyire ɛde fɔ pani sasa ne teɛ ka sɛ amen eti mo ne me nkɔ na me nkɔ bɔ afɔdeɛ na me ndwira Yisai amane nyina ho na yɛdeɛn na wɔfrɛ wɔn ba afɔdeɛ no ho ɛna wɔfrɛ ba afɔdeɛ no ho na wɔbaa mu no wɔhunu Eliab ɛna ohun baako fɛn Eliab na wɔse ampa aboa deɛ awurade asra no no wɔ anim bɛma yi ho ɔfɛ wedie ɔno ani yɛfɛ na awurade ka kyerɛ Samuel sɛ ɛnhwɛ ne tebea owura adwuma na akɔ yam ɛnhwɛ ne tebea ne nipadua tenten yɛ sɛdeɛ ne tenten gram ɔteɛ na mempɛ no na me awurade
disregarded. Menya dai. Mempe no. Bon so ni die no nyam. Say asafa awurade. Ohiem awa abuhiem a wonim dia wo pɛ no. Enti ye tie nkom hye ba he say awurade wo pɛ wana so wo pɛ. A wo de wo nyem di agoro. How do you watch you at any sa kata hi ebe hi o chu at any chu at any you say and then me two men say me nya ba kwa ba adum ni abrantie kwa pele mo kwa ba say Gaddafi na is of you they say also be bishop anaso dey me transfer me aha ti wo pese Masia no akɔ ne nkyɛn sɛ Gaddafi na edi foi ɛno ba kwam awurade fam so asa hyɛ ne nkɔm abozege hallelujah amen sa brinke yɛkɔ maapɛ si yɛnya bia tuntum sɛ yio kɔkɔ sɛ masakra kɔte asɔle adom na ba right ɛnkasɛ nkama me ɔkanya ka awurade ayɛ bi na wan twane so oba wo kan de yeni kwan so wo ka anu nya nkanya me da amen me hu me nuane ma na madam nyankopɔn so sɛ mamma me ho kwan na onyankopɔn pɛ ayo oyiyie no adum ma ko mani mo no onyame soma ne tumi so mmira ho no mayi obi nya ne difo oyiyie no wanyi prince Shaddrach Agyekum no na me ka cho prin me no oyi me ana oyi me so me yesu tie sɛ de wayi me no meto wana mo ɛna me so metimi de me touch am ne tumi awurade de ama me na me so mayi sa na ahyɛ nyankopɔn de animonyam man say amen tawabo ɛhwɛ ne tebea masa so do you say you fear wɔn akwane bɛ sɛ Eliab Uche Eliab na ne ho afɛdeɛ but ɛhwɛ ne tebea Samuel we ne nipadua tenten ne tenten sɛ na mempɛ no na me awurade mempɛ no na mehwɛ die nipa hwɛ me awurade menhwɛ die nipa ɛrɛn ɛhwɛ menhwɛ die nipa ɛrɛn ɛhwɛ menhwɛ die nipa ɛrɛn menhwɛ die nipa ɛrɛn ɛhwɛ eti me bibi nkɔ yi anya wo na ma ne nkɔ yi o ɛna na me wɔ trials mu kakra me tie sisi a me bɛgye mic no ɛna me tin ni bi wo maso Masa, you are doing a wrong thing. What I say? Because for the did somebody. The different cancer no or can kabutu. A different some more cancer mamma say mon can feeling gadochi na yonko yenu. Ti see at home and every family this seven by na. What I say? Say the air cost one. Your bosom fidi. It's then I say yeah. Tanabi. This am a crop. After mountains. Nam could you jump a boom. What I say? So who was some car? When your men can be my woe, my married one. So who talk about my microphone? When your men can be my woe, yes, I'm at once. I know. There be a man, there be a man. Come on, Yami. Fabi Biaramano, Fabi Biaramano, Dimafu Yami. Bedia maoda. Bon semaine pa. Okumi ho na ekire wo so a. E bo nyankopon amane. Ye yesa ye tubia no e huhum nko honam nka ho. Ante amen. Yo bon samo ye bia abraba agin srepe. Ama enyem ntimi nkwa anim wasetena mu no. Pataw. Omo hyase huhum o ena pie honam ani. Amen. Maybe I can. And I do video mushimuno. Obi owe ni bi anim se awia sei ehu cha na do. But what I say? Ya setting accident ni wo ba bi ani ekwan so. Ya ma setting accident na wi o. Na akase ebebam wan na efa ne so. Ene ne hia enya accident na o setting ye no. Ya setting o wan na efa ne so. What I say? Now the Toyota Corolla. Now what the obiso ekita anyaka ana seda. Na mo kona na aba Toyota Corolla nim say on san ho. I want you careful. Na bibi person no. Adwumani aye yo. Na why na ere e fa me so. Enti se wotimi tra de bia nkwanhia ne wa. Na wadi obonsam so nkunim. No kwasem. Mante amen. Amen. Oh mante amen. Amen. Bible says na me hwɛ de onipa hwɛ. Hwɛ de onipa hwɛ.
No onipa hwe de etua ni wa. Onipa hwe de etua ni wa. Na awurade de. Na awurade de. Ohwe akomam. Ohwe akomam. Na Isaiah frɛ Didi asɔre ɛhyɛ de etua ani wa pɛ. Ɛna asɔre na nya problem no. Kane ne de ne hwɛ. Shakumam. Wona beti ke na ndidi ani. Awurade se, wodi ho agoro. Wo yiri be wu agya. Wo mpɛ so be wu nti ne watie ne simple za. Wodi ho agoro, wo ba be wu agya. Awurade se. Meba. Ai. Etina wa okowu, wa kowu ne ni asɔre ni. Anane wo. Asɔre wei, okowu, wa kowu, abrantie 18 na nim so wo akwala wo gidi asori wem na oye second stairs mpa we nya mfiemfa wu kwa nya 70 years me anya agona make a no baba anya agona make a no aye tumi bia na free so a de oye owufu okura no obetima tan mu atran nkoma anyini ache ene te say aso den ema moja wase mema mekwa kwaje asori yempe moja wase mekwa kwaje miwura wa me ankwaji no wa me won kwasasa me miwura jaje o cheche no miwura akwala ni be wu o di for penny no ne ba she nachi no kwaji moja o konfa nachi oji moja na akwala na je to cause ye ma kwan ma onyankopon honhom di yi ne ma pam enya dwuma onyankopon o hwe akomam onipa na hwe die tia aniwa na awurade de ko ohwe akomam akomam na Isaiah frɛ Abinadab mani twam Samuel anim ɛna ɔfrɛ ne ba Abinadab ɔtɔso miɛnɛ fɛn Abinadab mani twam Samuel anim ɛna ɔbɛkyɛm Samuel anim na wɔse oyi nso awurade mfa no odifo ne hwɛ di ɔhonhom saa na ɔne honam o ɔhonhom na ni ka ne kekek ɔkyɛm ɔse wei awurade mfa no awurade sɛ wɔmpɛ no na Isaiah ma asama twamu ɛna ɔma asama nso bɛtwam na wɔse oyi nso awurade mfa no wɔse wei nso awurade nsa mfa na Isaiah ma ne baba aso no nyinaa betwam Samuel anim maako 7 a betwam Samuel anim David ka ho 8 ɔmo nyinaa betwam wɔ Samuel anim na Samuel ka kyerɛ Isaiah sɛ ɛna honhom no Samuel wɔ honhom ahoɔden wɔ ne so na ne abie ɛna Samuel de honhom konkro busa Isaiah sɛ awurade nyi yeinom wɔn mo nyinaa awurade sɛ wɔn ba na Samuel ka kyerɛ Isaiah sɛ na Samuel ka kyerɛ Isaiah sɛ mmeranteɛ no nyinaa nie efi sɛ maame ka no kura fa nkyɛw sɛ onyankopɔn ɛba no ɔkasa kyerɛ Samuel sɛ ɔnkɔ Isaiah fie no na onim sɛ mɛma no baako ɔmo boro nso no kwasɛm eti sabi ni betwa mu no a sɛ awurade nyi no no mmeranteɛ nyinaa nie sɛ awurade ntwa ntoro ɛna obi sɛ masa ade mmeranteɛ nyinaa nie mmeranteɛ ni nyinaa ntomu nie na wɔse ɛna Isaiah sɛ aka akuma no papa wo ne ba o kanto ne ma ye dom ye bibima ne ye a ɔno a ne nya na ne mehwe wo nguram nanso ye kyeche agapade a wayi David afim ɔnka ho ɛna obi sɛ sɛ ntoma ne nyinaa ani nie ɛna wɔse aka akuma no na hwɛ na hwɛ ɔhwɛ nwan chai ta ɔhwɛ nwan ne ho fo ɔhwɛ nwan krasi ni boy ɔhwɛ nwan ɔno a ne nwan yo ɛna ɔhwɛ nanka ye padetia ni ye die bia ba enka ba suma panifo sɛ monko fa mu ni aketo anya dai emla na kɔno suma tamu bi ni ahwɛ ade nanso wase ɔhwɛ nwan ɔdamura ni me ba no kwa ye ni mutu me so no na wo ne ba wo na me se wa ba eh sister dwen ho ɔdasumla folesim ɔno a na wo ne ba wo na me step mother no kwa di ehu kura say step otia wo so na wawu awi ɔno a na wo ne ba wo na wo fa ɔno a na wo ne ba wo na wo sister kunu na do ani ayai ato ne so ɔno a na ache mu no awo ne ba wo nanso ye pese na se no wɔse na sa de ense da nkoyi enye sɛ wanti ni ani Abinadab mu pini we mu pa dia sa akwati akwaketo ne die dabi nkoyi babu ka sɛ na Samuel ka kyerɛ Isaiah sɛ ɛna Samuel ka kyerɛ ne sɛ soma ma wɔn kɔfa no mla ade a wɔka no mate mani hu no soma ma wɔn kɔfa no mla no kɔfa ne mla na yɛ ntena se na
David Maya. Yentenase. David Maya yanyada. Yentenase. David Maya yanyada. Yentenase. Hallelujah. Amen. So Onyankopon siesie ne pane ne monyam e de ma wa on. Oma wona eye pedi ahunufo. Ahonrabofo. Wutie agina ntenten kompeta ma beba. Ose yentenase o. Gese waba hansa. Wina mu gina on kompeta ma beba hansa. Obeba ha. Masa kan babo. Na osoma ma wokofa no bae. Osoma wokofa ne bae. Enso na wobere. Obedru wona hwe ne ofiri bi ogina wo. No you free. Na nanima ye fe. By nani dua na wo no de efe pa. Na ne ho nso ye fe. Na ne ho de na efe pa. Na Awurade ka se. Na Awurade ka kire Samuel. Solesra no. Odifui. Solesra no. Odifui. Solesra no. Fulani ni no. Sole na ele. Sra no. Sole na ele. Ne sra no. Sole na sra no. Na ono ala nie. Na ono a enie. Hallelujah. Amen. Sole na sra no. Na ono anie. Na ono anie. Oh. Ena Samuel fa anwa ben no. Ena Samuel fa anwa ben no. Na wasra no. Hwe woni go Ni nuanu mu. Ni nuanu mu. Na Awurade honhom si David so. Na odi woni go ni so a na ena de na aba se ke san yemfo na Awurade honhom ba na tegale na ebe. Awurade honhom si ne so. Some ko fatete atempo esasa ahemfo ne ngopo ankasa ne manyina nkajeja. Yen Nebukadnezar kwa letimi ye edwe. Ai. Kasa fi. Me my garden wo soro. Tumi ekura me obi ani bi. Dida nanum saa. Yankopon so wo. Wa ya aboa bi awie. Nti ohene bi a omu Awurade bia wa ya aboa bi awie. Anamba. Nokwasem. Asa monye so anamewa. Nokwasem pa. Ohene bia omu Awurade bia wa ya aboa bi awie. Wa ya aboa. Efi se Onyankopon ma ohene omu ade o Bible mu. Nebukadnezar aboa. Enfie nson. Ene ne nseso. Said ye onu Awurade ne pe. Enmonyan kanya medin da. Amen. Ode enwon sra David. Na Awurade wo si David so. Efi Daniel ade ko. Efi Daniel ade ko no. Ena Samuel sole ba Rama. Ena Samuel sole ba Rama. Hallelujah. Amen. Bon sem se nyame de enmonyan. The story wey na David edi mo dance ye. I was Psalm 40. Now David chese kana mi twa Awurade no na ya so ma me ebe what you say otie mi sufre o dey tie okasa otie ni sufre enti be kan Psalm 40:17 na okasa be Psalm 40 verse number 17 Bible say na me de David hwedin no say me nka nche mo say be ono na ono David die me ye mobo wo ye mobo na me ye ohia ni die David die Baby no da ne nye wo ye ohia ni die nanso Awurade dwene me ho Awurade dwene me ho nanso Awurade dwene me ho asaf Awurade te so dwene me ho dwene David ho oh na wonye ne ho akọ be se ne hene hallelujah amen da be na be kan bi akire wo kra se me ye hia ni me mobo nanso Awurade dwene me ho ene wo ye onyame ya ne tumbutumi nyina so onipa bia wo tie Nyankopon asem twediampon odwene ho amen e wo bra wagye ne di na wogye ne tumi di se oye Onyankopon na ne tumi ne basa emungoe na ne dini mu tumi betina yensankyene ama no gye wodwen ho no ebebam na anka dia kra na enwanwa se enne anti na omi ba etimi gina aka akirichiri nsem ai mi ko mi kroma koka Shaddrach obi anyeso obi ahu kura obi ahu ti de meka ni mi krom na kwe Shaddrach oba na nam wo sa ye ma okunya ntran so ama ade asa me na meka kiro ukona kwe Caesar kra obi ahu obesan abakwa okwe ohina Agyekum obi ahu obesan abakwa yeso kaze kwaku badu me na meka kiro ai kwa am ye badu me to so 10 kwaku badu me chiri ba wo fe ni duku kwa me duku me di ni kwaku badu kwaku badu de me de microphone e ka nyame asem sen aso ne Awurade adaworo ma no kwasem ka Onyankopon ti mu po oh na se tumi bi yi ni ti a na me mobroni bi ba na Awurade bi mani se me hwe oh hwe ade a eba hwe ade a eba yeso sadra hwe de eba anya wawa bo so se ni jan monyam obi wa kasa na nyame ni wo heavy ni wo heavy wo ho
heavy ni ho ye ade ye what ne bebo wa wasetenam di nukre ye papa esisi wunua hu nipa mobo saudi onye heavy ni ba papa yo de ogididi a koso aye papa na ebiedu na otuka won seku bu na se heavy wo ho ampa na onyankopon na papa wo ye yeso amo sanye baby papa ye de akotena mante amen amen tai sa dwendwen heavy ni ho na on boa o yesu bia ni baby me si jai o de ye yesu ni ho heavy ni ho enye ho bio ye papa ye de ye ma wani so de wo jai konkonsa sa jai eni bre enye enema anye bia efan kan ni pedua no kwasem atenti na asante for se obi wu a na wabo mesha age se mo sane ai ana modeko on fan ko ana say the life on inti modeko this o tuta mesh ni free wo me wa na sen samanfo kra mpe mesh ai ye ya tase fon so yenso ye mpe wa yes ye mpe ono sama wo na chi wa de ma giatu asante fo mpe ni petimi giatu ma mfa ni agoro wa ai obi wu na ne bawu na se ne banwu da mo se fa ne sen so do eye adwuma na se nya adwuma eye adwuma ada na nyame asem de mo se atwam o so do ebeto obi ti wiase se an bible no cry ba enye ne bible no cry teti kofo bi na de be da da yen ba kwa ne yeni ho ba kwa ne yeni ho ba ebroba na o dabi woni de de manki dabi ade a Ghana abrochefo ni ade na mudi Michelle Boni bisa ne say please do you eat ekem I can't believe this I'm catching I can't believe say you can't I can't say nurse ni mo ade ho ekem ekem say what na the salt black salt black you ever say salt then Petra ade be kuni pa bia ne brofo de mewa hepatitis B de enso be kun sese then sciatica brofo ne depo ne wiase nyina so ma na oto wo so che wonam kejeti akwa obabesia na ubu pa sciatica e be kun mewa malaria fever intobro e brofo measles the kamede me ba kura ya to measles yare na bra measles nya de measles the se yare bone pa na se intoblo no e bi su de syphilis the dead as allergy diabetes mewa Everybody kai amen onyankopon ada wurumenti wo hu menum yenu mobo wunyi bibie ni wo wiase a wo ba ena we nya no kre ena nyame ni ho ena hwan ni ho ena nyame ni ho ena hwan ni ho nyame ni ho hwan na ho ka kire me nyame woni ho hwan na ho me Shaddrach akra se me wo usi nyame ni ho ana me ni ho na se na nyame ni ho oho mama yen som nke diampon no netimi adedam fichi epefie mama yen som awurade no kuram akisofo yesu ne ebanti enama enipa ejietia onyankopon anim efise ye makwan ma awurade anim onyam enedi etomi ni se ye nyame no oni tumi akwakwasiampani ayefa nana show boy say nyankopon eni ho say bible ye pipa and watching bible be go say obetwaja ye atum kise kasefo ehwe na akweba kwagina ne nche wo studio say oye sofu otu na akom no adot say otu na akom no montaje na show boy say opese na akom ni tua omra kena ai omra ha omra me ma studio odi oma kena otse dwa he ne ba akom yenu akom ne betu
na me catch them. Papa, me na me catch them. Yeah, na comforting bam papa how. Be o comfort, papa wo. Papa mo a. Obi a come gidigidi na better so papa wo. Not wo. Na I catch and say, I come to me shout any word you are. Your silence. We are somebody for the 2 million. Comfort crab for the 2 million. What is where you so can kwase asem. Na show boy. Nka we na show man kra. Na show boy dey small boy o. Mo pe fame. Mo pe events followers ah. Na mo di ye onyankopon ene ne ba Yesu Kristo atam because of 1k and 2k and 4k. Ada boni ni be ko zet ne de nim de mbeye. Asafa urade won free soro no ma hye nyina ni monyam. Amen. So okay David no and na ade so bia de ba ye no. Yesu Kristo ho mo nkasa. Amen. Na nya dance ye. Amen. Ewo nempa boy mu. Amen. Ewo aja. Amen. Oba. Amen. Anyone kokodi munti. Amen. Amen. Bon sam kasiye pa.